ɛyɛ me nwanwa mpo deɛ ma nna anwene me deɛ ma nsusu tam ma meka bi bɛ sɛ nyame ɛyɛ ade foforɔ a ɔtamfo ne ma ne ho mmara so. Yes. Hallelujah. Amen. This nyame ɛyɛ ade foforɔ a Yes. wɔtamfo no ɔyɛ dɛn ɔma ne ho mmara so na wɔde ayɛ dɛn wɔde atia wo. Don't give up. Never. Face your fears. Face your fears. Appear on Jesus. Appear here and face it. So face it. Appear on we are asa. Jesus. Bibi eni hobi. Bibi eni hobi. Say yari ya nsuo yari ya se me ko ta oya ho. Yes. Obesia. Oya ho. Yes. Ate mana ko nya daddy. Ate mana nsuo daddy. Ejejeri. Tina Yesu timu. Na yadina. Efisa wa semiti. Tina Yesu timu. Na yadina. Efisa wa semiti. Yes. Amen. Aba pa de kan so fa se na yisia wan ka me yete. Yes. Se wan so mi mu an ka ma yera. O se je wo pampo na wato ene wo hu no puroti. Enti se na me me wo ko wo ho otin. Na me ho me na mi ti e ka sa na yo wura dia to. Amen. Anya do bone fo de pe wo ni yo. Na wo pe wo ni ku asia ni ku asia. Wo pese ni pa besero. Sere mo se ni pa kan fo de wo mo ka se fi ko. Na me de radias. Amen. Na ni mu asaba me kan chire jame. Abi. Na da bi Awurade ye ma me. Yes. Na afi mu de wa surprise me. Yes. Tawa ko ma to ye wati. Baby I say no. Entu da. Kai Awurade se wo ni mo da. Awa. Na wo mu ru se. Yes. When na me o ya dey. Na me. Manta mo ha ni kema ni esre. Wata na me ba wo besu. Yes. Because they know what you say be here no. Na me wa ma bi enwie sa mo akonata. Gari. Wasaki the we now. So na be ye. But make sure say the pair kano. Na ma me ne be abu. Ani pa ne nipa. Ne nya be wada be. Ne nya me. Me de be bisa die be tu Awurade anim. Awurade wa kasa. Amen. Wa yama me. Amen. E bro ma twe ne nti ase so. Amen. Ne man na anwene no. Eno na Awurade wa ye den. Wa yama wo. Usu nyame ya so woni kurem. Yes. Nipa be time. Yes. I was going to go to any public trial. Give me to your better. After also, and if you are working, I can't.
ɛdum baabi a mɛda ne yɛ pontonton wɔ mu tonton sansan ɛnɛ wo ni tonton na gu fa wɔbɛtena ase wɔbɛhwɛ deɛ nyame ne tumi yɛ dɛ obi wɔ hɔ a wɔyɛ nyame ani kɔhyia o deɛ wobɛyɛ ne biara no sɛ nyame sɛ wɔ no a ɛnɛ deɛ bibiara ne yɛ wɔsɛ this is a man after my heart. My own heart. Wọ́n ní wọ́n nípa àwọ̀yẹ́ dẹ̀. Ọ̀dàbà kọ́ àṣọ. Àfi ọ̀pọ̀lọpọ̀ yìí wọ́n sọ ewúrẹ́ wọ́n bẹ̀ yá àdé foforọ. Ètò wọ́n ní bẹ́ yìí nù. Mẹ́sọ̀ lè di ayé. Wọ́n ní bẹ́ yìí ní sọ̀rọ̀ yìí. Hallelujah. Amen. Don't run away from your challenges. No. Ọ̀kú àmà. Ìkùnìdíé ẹ̀bàdà. Watamfo no ama meka wa wani mmere a wobɛbɔ mpae Daddy. watamfo no wansese ne nkurase a ɛmma wani mmere yɛ dɛn Ɛbɔ fire. ta ɛdɛ fie abɔfo ase Amen. ɛdɛ abɔfo pani ase Amen. ɛdɛ mo nyinaa mo ase Amen. awurade nhyira obi biara Amen. ɔfo bi biara mfiri atom mu ɛnkɔ atom mu Amen. ɛnyame wɔ tumi Olùtúmi. sɛ wobɛgye da bi nko a Ẹ̀jẹ̀ ìràdíyẹ ti wá. ayé a mi hu brɛdɛ yi a wɔto mi mu yɛne ɛyɛ mɛ nwa no bisɛ ne ho nana yɛ dɛ Ẹ̀yẹ wàwá. ne ho nana yɛ dɛ Ẹ̀yẹ wàwá. wɔyɛ yɛ ɔmama Ẹ̀yẹ wàwá. bisɛ wɔyɛ yɛ ɔmama Ẹ̀yẹ wàwá. hallelujah Amen. hallelujah Amen. mekae saa da no mewerɛ mfi ta ne obi akɔdi ne wo ne wɔde afofa m'ataadeɛ mu na foforɔ ɛsan yɛ dɛ Ẹ̀ma. yàtọ̀sí ẹ̀dá ni mẹ́rin fi ta bíbí sábà wọ́n sẹ́ ẹ̀yìn ewúrẹ́dẹ́ sẹ́ bẹ́ẹ̀ ni ọbẹ̀ wú tọ́ a ẹ̀dí asẹ́ mi ká ẹ̀fọ́ bọ̀kì náà fún ọmọ ọmọ ẹ̀ka sí wọ́n sá kàdé wú bí ẹ̀ wọ́n sá yẹ bí ẹ̀ hallelujah nyame oyi nyame Ìrùnàmí. wọ́n mọ àyìnlá mú mi yẹ sí yẹ. Na ebisa mi wọn sẹ ewurade na adẹ na wọtọ mi si. Yes. Maama ya edu sima n'ọbọnifo ne gu w'anim ase a ewurade wọ bẹ kyerɛ ne to. Amen. N'akyɛ si ya mi nim dwumadi a wɔbɛ di wɔ asɔre fi ano ti na ɔyɛ yɛ. Ọ̀dẹ́ ní báyẹn. Atomɔsɔfo wɔnti onipa ne mu ayɛ dɛ. Aka kwasi dɛ yɛ apaafo. Ɛwɔ ne koraa ne bɛyitɔ no koraa ne kɛmɛ bɔɔyɛ na wɔtwe koraa yɛ ɛtɔɔso koraa. Brɛda yi si hɔ a wɔputu ɔfo sɛ mpaka. Na ɛdeɛ koraa asɛm ni asɛm a meka kyerɛ sɛ nsuo asɛm a mɛdeɛ Nsuo. sɛ wɔnyame sɛ nsuo yɛ nkwakyea ɔwurade ne mbu n'anim ase because area na adeɛ ne sii yɛ no saa area ne mu a ne brada ne nso yɛ dɛ hallelujah Amen. woso nyame aso ne yie Yes. ɛnu na dure mu ne mu yɛ den na wo keka wo ho a biribi ayɛ dɛn Ayé bìbí. atoanseɛ na konya brada yi si so no no asem ne nsɛm wadwe n'ani hɔ ayɛ tin ɛkɔ na wura ade a bɛka kyerɛ wurade sɛ wurade yɛatɛn wo sɛ woma nsɔhwɛ a so sene yɛnyɛ dɛn Ẹ̀ma yẹn so. ɛti sɛ bra onyankopɔn sɛ wowɔ hɔ a hallelujah Amen. na kɔfɔ ne kyerɛ na adeɛ bi ɔso yɛ pɔsasa di wei pirigu ne ho nim na wo pirigu ne ho nim ɔbɛyɛ dɛ Ọbẹ̀nyà nkwa. obi a wɔn ba a ade yɛ pagya no ɛnɛ ɔno ne gyina hɔ a ɛyɛ dɛ hallelujah Amen. hallelujah Amen. doctor say the spinal cord was ase eti wɔntumi nsɔre bi
but me was ready one of a friend is a witty and copper. Doctor say, not my moon say, young couple. Yes. Diver Burkina for me, almost a paid for. I made out that I'm about to go. Grumano, what you have, your own bomb pie. Yes. You say you're wedding A bomb pie. I'm going home one year, Papa, And to go. I have the Diver boys. Who makes you from last week? The last week, go to the bed. So I put to Grumha. No one will be away of pipe of what we need. Possibly, I know that from all client. We have won't be good. Tomorrow, and now, hey, oh, one of my new baby with the